wagifo de toso de donu enenan abusua anopa no nsia no sompa fie ye de no abo kein kase abo braso kase abo edikan na nakwadwoje si company limited kwobogye sisempiremo adanse hu ne mapapa wono ene ye ne dia wono na abo yasene a ye de nsa ne brewo na moma awemfi se ya no modudu 2074 abefo de pa ya boost immune no ne yetimi aba biye yemfa ya se ho nhye aben ene nti just hot kinky de wo mode nkwan so bonten na anoa na ye yellow corn papa bi na ubenya bie ewon kran dome commercial bank na chipe medimafo herbal center Dr. Tam Daso poku ase mayira ebu akwa agogo wogogo yade etime yira yare waso yemu ana yetwe yense fita Leicester Company Limited a woye Yas toothpaste and toothbrush nti anopay 106.5 FM Accra and wafidie neda nanso 93.1 na wutie difference antemamua ehwada braka headquarters no edidem ayiko nso ede ma santemai kro na ewo 100.9 abusua nso ho adamfo pa radio France abrichimamu wato apete ewo Paris Mountain so takwa 101.1 sompa na wo hene champion ne dom ejana swanopei 103.3 takrade adaje ne posokra tachiman bron champion dedu akwa bono na puye fam ahenkro no 106.1 FM Pressman systematic sabri wo press adaje ne poso SOMPA FM 90.7 sompa nkransa adwumawura akwa mbo atempapa toast mo wo mukutam den na se yamankasim na awo na wutie 106.1 eno kingdom wa abusua yankodom ahenkro mani masase paso 101.3 SOMPA FM sabre krona doma 100.7 waje ato apete amakodi wafo nyina wo mo fa bi kana shoban radio abusua ye live ho bura henkro sunwane 98.9 aleji ba kwe na aburo sanum ene yebutuo night market ho amakwa adunum adaje ne poso anopay ensam no abusua die edi mo akotena ye de bre wa anopay anakwadwoje si aboyasene no ebi ne se Ghana ene Japan abaino ede womon sashenti asia pambiase a eye $20 million ena ehyemu ni nyina na ye granta eba beboa ma apomuden ho nsem ewo mantifin do mantam ni mu wo Ghana hanum sei no o matimi ahyemu kena die sesei wono ene gina chine yedimu ewo ayawa so east abatonum yewura baba jama ede atudwa se akaka kraa bi na ebere naso die wo hwehwe eyenkabomu ye kasei enkomo ebeto dwase aban ne pese woyi kotoka din Every International Airport ne so na nya bam enti Accra International Airport sesia sa ene efre no maame a wabere pa ewo nofo efiri ne nkura abrem ekokosi ne mpene mbre so maame Dr. Beatrice Wiafia de se shisha cigarette ne nomono eka ho pa ena breast cancer ekosoro Bishop Woda Sunyan Diocese Methodist Church of Ghana no ene dia to just say wo hwesesi a ekwan ne esa emabunu no wo matwa ede amom ho ewo my Ghana mu dia gise nyankopon ebem ene ekwan ne ekwan tempon so afo ade hye wo asese emfuturo ko ente bra wonsra ban mu yebekọ nkwanta ene ne mpotemu na mentime ho ase ya mre bi esore wo honom no se enkonkodwoye ye kiremu ese enipa mienu en wo masan ato nanom wonse do ewo saa arehusemi emu na ye wie nso a ye de wakọ amanone eye US mampani Donald Trump wasaka ne ho biemu a emu nsem nyina ewo hanom anopai ye de esomo se nana kojejesi company limited anopa no nsia kase bomidin ede adwoa asare mene triple mi ejapia APAM DADAA
Afei ebusuafo yenje bre na yemfa ensem no enkyeremu emamoe. Ghana ene Japan aban no womo de womo nsa hyente ase apan biase a sika esom $20 million ya sa sika yi grand facility ya eba beboa ma pomden ho nsem so etimi agina ye ewo mantem mentifin do mantem ayarsabia hodo a ewo hono na sa grant yi ekọ ede ama womo na aban yi ekiremu ese entiase apan bi aban ni mienu de womo nsa ahya ase a apomden ekwan so nko a na sa sika no eba beboa na osofo ya wo hye amanoni dwumadi ensem so Ora Samuel Okujeto Ablakwa enra woni Japan anamusini ewo oman Ghana mu Ora Hiroshi Yoshimoto womo mienu ene kohia ye ewo Ministry of Foreign Affairs honomo a womo de womo nsa ehye saa enkrata no ase na abefon kratopia Facebook yi eso na ononyamfo Samuel Okujeto Ablakwa edekoto dwa no wokire mu ese nimsem se ukọ Mentifi do Mantem Northern Region honomo a ayarsabia hudo bebre honomo a womo bia ya womo gina mu no enye ena entutue bebre ho nso a enhyeda nkoye ewo saa area ho enunti no womo kire mu se saa grant yi de eyade se ebetimi aboa ama apomden ho nsem so etimi akọ enkan ena wuyi apomden ho nsem no so edisi nchen a wo kire mu ese won pese wo mo fa saa akonya we so na enkita hodi a eda Ghana ena fe Japan aban no wo mo hye mu kina no wo mu etimi mani egina yi enunti ena aman ni mienu eto saa kese yi na wo mo se wo ma wiata so pa sa apomden ho nsem no wo betimi ahwe no matutu ni ye se de be ya apomden ho nsem na fe enkita hodi ho nsem so ebetimi agina ye ewo aman ahodo no mienu entemu a anopai yenya bia yedane achiwe ede amamo na ye free saa apomden ensemsem no emu no na ye kopie mu ewo Ghana aban akache na womo de ato dwase sesi a Kotoka International Airport edin na edaso a beye na wotwe kakra ne bosome kakra enie ehun komodie dodo no a ebeto dwase enya de sesa din wo betimi apene so akoso manada saa International Airport no eso no sesi ade abrewa ipuma kwan mu ama Ghana aban asesa edin no enti sesi no edin no enya Kotoka International Airport biem na Accra International Airport enkrata ya asoye no ede baaye no Ghana aban ekiremu ese ansa na edin ne kura ebeye Accra International Airport no na ebeye Kotoka International Airport na edin eda so Accra International Airport ansa na womo eba bedane daniani na womo hunu se internationally amama yahudo anim ni ade no se edin ne sansi ni dada mu a ebetimi aboa ama enkitahudie ensem so no etimi akọ enkan na Ministry of Transport womo ehye Ghana fo nyina bose edin ya womo asesa no yi enya de se eba besesa airport no wo mudwumadie bia se bia ene wo bekọ honom yese yasesa din no nti no twen kakra operations bi enya adwuma da bi asoye bia ya ewo airport honom no yade se wo mudwumadie da so a adwuma na wo mu ekiremu ese records a ewo International Civil Aviation Organization for honom no so no yade se ebekoso a atena honom sa sesi no bibie ni honom a ebesesa na aban ekiremu sentoto ye foforo bia aka ya esesa wo mo yese de be ya edin sisan no enkonkonya nsunsanso boni bia ewo airport fo wo mudwumadie ya wo mu edim no wo kire se yade se wo mo ede san hyehye ni nyina begu akwam se de be ya bibia ebetimi akonkan tin krata ya free Ministry of Transport for honomo ebe wo mo kire Ghana fo nyina se wo mo enhye na mwa bia wo mo de beboa ban se de be ya san hyehye we no bibia betimi akonkan no wo mo hwe no mo fa ngu akwam se de be ya wo mo enkonkonya ohaw bia ewo ho Ewosua SOMPA 106.5 kasebo na nakojeje company limited ede no a na yeguso a yede esomwo na mom ma remfio se adanse hu ne mapapa no ne nche na benya firi wo man Ghana ha nso de ne nkurabata ewo baabia amano ne nyina wo mo adom enim ne nwumadi a wodie nti abasoboi se oje ni enti anopai ene ne nkasa na fe nkomo bia ewo akire no wono momfama abusua eno ane se obefre 020 4355 040 na fe one wonom akasa
na ye kan saa no na owura baba jama wono ena sesie ubopinim ewo adehye ewo ayawaso east ene na afa kine ya afam no wo ginam ede ama wonom na waprede akọ mrahye badwafie by election num na eno ena wode atodwo ekese saa ba ya wo mokọ akotue no enso no dede ba ena enso no kokoba wo mo nyina akorobofo ma wo kana saa ede akire se hajia Amina Adam na wono ya ne main contender wo firi ho a wo ne di ho no wono sei na wo mo ye donation ede ama no adadwo de ene da na wo kọ ho na wo chese se wo hwese de party no esi afa ne tampa afira na adwuma so na mampani mahama ebo a ene na wo ye de hye wo akwantuo mu kura a wo se wotumirika na abafie wo bedomboa na fe research no etimi ye adwuma ne se hunti de aka eya adeko se wo mbekọ a awi ata so aka wo ho abom se ba nua ba ko kine ye kro na adomaboa ama adehye a wo mo ayawaso east ene na afa no ene pese won ewo mamu no wono monsa etumi aka yetoa ensem no so ede amamo na bishop awoda sunyan diocese ano ewo Methodist Church of Ghana Right Reverend Kwaku Efa en wode atudwa ya wo kiremu ese wo hwe nansemu anamo ne esu ne eban bi a emabu na ewo mamu wo mo da na di a wedi ehu behia se abasa bi emu oduro ebetimi ato wo mo so nya sa paade ya baabi ekono emwa na odinsem we nyina tudwa wabra no wo ye induction service ede ama very reverend gifty na onuma se wombe superintendent minister ewo brekuma himbro no so circuit ema Methodist Church of Ghana na Right Reverend Kwaku Efa ede nsem etudwa no wo chemu se nansemu wo hye LGBTQI+ ensensem ya ema ne ema se wombeda emema ne mema nso se wombeda kro no boye ekoso enu boni adwamambo ne niema bia etete saa ya nansemu emabunu no womo atiate se womu a wutu womu fu bia no a enye no a wose eyade bia enye honam ani nko a na esese yetakaw no esese honhom so yetimi ye adwuma se mpaebo kro na yede beta akire ama saa niema we nyina no etimi atwa wose ehu behia se yebeye bibia etisa na enema bia ya na ekoso a etisei no ebo wo man emma wo man nen kanko entimi nkonkan tu behu se bia baka se na aban no na enya nhihye ye na aban no na entototo wo mo niema ye na ama Ghana entimi nkonkan sa niema we nyina no mo beka Sodom ni Gomora ebisi wo honom enti se Ghana nso ye ntimi entenetere mabunu wo sa kwan so na ne ekoso ne bekoso de a ene yade bia be ha dwene pa wo no wie ye no na very reverend gifty na onuma enso ede atudwa ya wo kiremu ese sese no wo behye ema nyina enkuran se abrabo na yeden eniema bebre wo hono a wo hwe anim se bia ebesi a enyansi ye no nkire se esese wo ma wo bamu ebu na wo se wo behye mabunu nyina enkuran se free sabre ya akọ wo monfa ensiyo eni yeden ne mpaibo enka abrabo no eho se de be ya eniema betimi akonkan yendi kan enkotie Right Reverend Kwaku Efa ne nsem no ebi Ababachen ababakungu atem efini dikawadia ye enu ya gani ya wadia na ya fufu enne agama sam aroso kan na di ba so pa fe se obeka wa se ka se adukwa mema ni mema ema na ema da krono basabasa abi suban bi so ense enfra krono sam atubachi ya kabibi amro besa ni nyina no fakase mabu na ye ngetesi so na mabrabo bi mu a eno so de na da eno so ebi da bia na bia ye no na ye se na se boye na apa ye rade nka ye ho eni ayekotie sesiei Right Reverend Kwaku Efa wono na Bishop Emma Sunyan Diocese Methodist Church of Ghana wo wie very reverend gifty na onuma sesia no wo ba reverend minister Emma Brekuma Himbro no so circuit no so de kakra etato
I can say Emma Embu Wambufia so we won't come say case of being Kawanka and me very reverend Nana because 20 years as I'm making me year group will be my lawyer bankers I can find us for but nowhere for me to be found but many no do ready if you can say the same man and I mean so me me ho be ra as of my nti eye of why I did that for ye me mbum ha bia say na ti bia no we say we ade e wo bi Emma me ene ya wuti ye eye very reverend gift na onuma wono ene reverend minister Bukuma Hembro Nusu Circuit Emma Methodist Church of Ghana kwaku mensa abrampa ene de amaneboyi ebaye no kre no nsiabre mu kase no eno a na abusua yegusu a yebe na yede amawo ekirikyiri ne abenche etifini anafo ne baabi biara awo a utie yen edifri na abusua ye toaso biewa na yewuram ewo wo ba pa wo no eba no fomu ehwehwemu mu a wa bempa wo mu ye wono anso na ye founder Edema Breast Care International na wasaye CEO Edema Peace and Love Hospital Dr. Mrs. Beatrice Wiafia there na say na making was say empanimfo ntutumirika se baabia aba we no a o kan eda no kwan no wa ene wo mo nkeka won ho ensa center na wo maduntem na ni mo animu ya shisha twetwe e wo Ghana ha ana se cigarette nom anka wo se wo mo twa abahwe ano kura hye na yire kete se etiamra eni kwan se wo bia de bi kana no esan se ye kenka no fo mu kokuram ya eba wo mayi mu a wo beka ne prenye premfa se emma be se de wo ho a wo no e diagnose wo mo ehwe wo mo a wo mo se 5000 breast cancer cases na afibia wo mo etimi ehunu no wo ka ne prense emma be se 2360 ya wo mo enam ho enya breast cancer nyina eye smoking unkom ne yishisha na sansemi wo de kokotu dwa bra na won mo yesa breast screening nye bi ewa adwira sachadum ase wa santemamu beta de sasafum ente ho ene wo de afutu no kwa koma se ema no mfa nko na wo mo ntufu na fe wo mo a wo mo kununom ewa aban mu nso enidi nkomo emfa nko ase ebetimi ewura mrem ente sasa ade no ebo wo man yetoa ensem no esoro hosem abeto dwa ene se enipa mienu ena etuo aka womo ewo menteme ho ase a esoro ye ewo Nkwanta South Mansini mu ewo oti mantemu eye keri ene ne mpotemu na yese womo mu free mu no baako eye owura bia wedding fishia no aduoson 70 years a okompotemu ho edin adodo no a efre no ene Joseph Chala na yesi etuo ene kan no wabra na wodi ne dwuma ewo nafum ena ne wotoso mienu de yesi afekura eni ebehu ne nipa banti yekasei amuni mienu wo mapeja ede akopie mu ewo Nkwanta amukura bia ena ebimu nso etuo buba akeka wo mo a wo mo gye ayarehwe ewo ayaresabia honom na eyade se Nkwanta empotam honom yese ahensem ne nsase ho manso twibi ni ade a epie mu wo ho enipa binom adika afiri mu dada meja pade dodo no ase na nsem kura na wo hye na curfew yi bi eda wo mo eso a na yenim se beye na watwe mienu a etwa mu himfo ni mpanifo wo mpotem wo kase afede wo mabre kono enti wo mo enum asomdwe bua na bibia timi akonkan ne se yeda sore ye na watwe wie ya asaba beto dwa se enipa mienu atonanam wonse do enti bambofo akopie mu wo hono a wo mo hwaje ban se de beya asomdwe betimi ayi ne ti wo mo sere wo manfo wo mpotem hono se ne ekoso no esese etu twa na wo mo hunu se wo nso a wo de wo ho efo for bibia ti se mu no ma ho kwan ama nipa bi yusu ama saa ntokwa no akosoa ewo Nkwanta South honom no emra so mu a eyade se eni ubedi papa ene na wo se ni udi esanse emra no tworo no se obidi so se ete a eye anopei ye didi emu edu na wanya ahode atimi akwa adwuma so na oye adwuma de asoma magana na ne ka wode no eso atimi ate na agya timamufo ho ahenha wo mo just hot kinky enna metimi akamfo amawo esanse wo bankran de a ya obi enukura ya seda to ne din ye wodokono a ye didin ato so senkran dokono Joseph wo mo de ne yellow con papa ne bo no nso efo
esan se wo body ma atufo enti maka se ye kire CDC emfa obo nkogina so wo todo kono 3 cities eno de wo peko mama wo de koye yie ayefro peti bi ana adwabo ase ya wo mbedi dokono no enha ho enkototo ho aburo nkofo no nkosi wo nikanika masa adadwene ne nyina so meye adefoforo nto so fast stress ma kojo sofo ho commercial bank nechi na wo monnom enso mu emanema entoto yemfama wo abusua ye ko asantema mu wawase ena mede wura adehye wo ho ena wo mobo sujetiri se no kwasem ni wo mayin tafro wa efre na national cake no se ye kase ye cheche na kurutam bia ansa kane de wo mu nim se ebi ebetimi aduru wa boboa no ebi ya se bia ye yi akwan na yadoma ma wo mu kota de ne bi akwan ne de ebi wo mu mpotamu nanso se ye beka so ama ehon so ye kanidie pa ebetimi akoso no da bi oye mfuturu nko a enti se nye kata na de bebre wo mu a de ebi frɛ ne code no na ede mfuturu na ebo wo mo ene ma papa bi sade wo mo ne yensa ntwuru ni eka no ni na uhwe kwa no so a ba bi o ma ye channel waterfall na ye sa contractor we say ni de ntimi hu na adwuma na we ni ti na no kwa me report ma MC so mra me ma oni ma engineer ba be he na ntimi hu report o de command ti se me sa engineer na na se me fra MC na me hu to fa ba bi o ma kwa because o ha o ya no de o mo de guso ni transformer ba community full so se ba ko kra no ma o na afisi ya kwa no ya kwa de MC a show se da me ya duma o ba be ya ma ye na ye me pese e be ni bia ntinu giri se ye wa MC so ama assurance so ba be na so far so so a compound so na o ma start ya o ma ya edul me fan say linte ka be na edul mo so say nu be do la hode na hode na o mo wi so far sa nyama me nsa wi na giri se igusu kakra eni a woti ye honorable Samuel Awuni wono uko wawase a wo small honorable edema adehia wono mo wo ho no eno wo che so sesi a wo kan onabo MC mo etu anamon papa bi ese wo mutu na wonom ebeye kwan no abusua ye no nsiabre mu kase ebo eno ene ye de so mo no na kwajoje si company limited ne de no na dudo no 2074 tete hode na akane ne ye de kuko siso a anopapa abanum bi ansa na wako ahaban mu ana wako wadwuma so no eno na wo maye na abefo kwan so dada so ye na wohwe ani a etese wo no mu nsukrɔgye na ye duru se nkonya enenti ka ho na ma won sanka bi ebia na wo no wo kidney infection liver problem ana ya kan chiro se HIV no wanya bi ene wo aduro no osa menstrual pain pay ya de aye frɛ ne se ye kwankro de awuhia 2074 babi eto onro bia abusua ahyeta ho anopai wo kan yen ho na ye som wo na meka na sa no midimafo herbal center Dr. Time da so one timid time eto stroke so no waka cha so stroke we na otwi mienu pepe obasan tumrika bobol asa agro woni beba ho so na yesa na tie wo kire so diabetes no wa mena didi wo ho ache enti wo mede boso memiensa ebeyi afiri ho ebi ntoso enti de efra na Dr. Time da so wo timid 1 minute to yare so na adwane enti poku ase agogo abu akwa agogo okọ ho a ebi aka hade wo kwe wo yade no etese den a ebekọ efiri ho na uduru poku asenso a eho na yade no hu na no wayera enti ka ho na hwehwe no 0244 774 282 so de be na obi mfa soro kwa enna no wa chenchene nti ena mekanfo ede amawo anopai wo mu nekuta yemu a yase ano na yede yas toothpaste etwi yense fita ne yede esomwo abusua ye dan ye ho tiawa akwaje aboafo nkrato no yenya ba ya ye besa ba wakwa mu bio eno ne yede wokọ amanane Medo edrano pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste ene the brush ene twitwi mesima menya homka
senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush aboa me ama sesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfim me biem na won hwasa mesi aye fita sesrechi ahoma na et brightens Yas whitening toothpaste and then the brush and then me di hwemese enti na wo se afei na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Ebusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas toothpaste mo ahodo, and the brush abedwa so abeboa. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kwin, ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum oto a wontimi eni die no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anuma, hwe se wakọ hospital anase lab ame hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu ako. FDA aji ejodi nkratu yi atu. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na Endpoint Homeopathy Clinic. Anase kidney, liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate de Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se obehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo Kronoma boy here. Ena Accra hanso so de wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Wudru na obusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu fua. SOMPA TV Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa ebusia yekowie kase no ewo amononi US mine mu ne yeko na mampani Donald Trump en waka ne ho biemu wo kiremu ese wabontreni se Iran mampanyini anase supreme leader wo honom Ali Khamenei wanhye ansesa na adwene ewa anamo bi ya Iran mine pese wo mutu ho a ene afekura no wono Donald Trump no behye ne mamu kinama ya ho no ede free ho se Iran supreme leader na wachiremu se yesi Iran for the program bi ba ye frɛ no nuclear program na US mampanyi se sa program no enya de ebeboa US man no enti no womo ensuspend sa program no ena Iran force se womo suspend enti se womo suspend dia wose attacks bi kura di ka ko womo so dada na asa womo ntefo enti se womo mpene toto mpene no a womo suspend program no se de be ya somdwe betimi abanya sa de a afei ena wo hyehyehye niema na womo akwakotototo meza CB ewo empotem ho anya sa de de beba wo Iran ho no eyade bi hadwene no wose target no eye headquarters a ewo Islamic Revolutionary Guard Corps ya enono ewo Iran honom ene niema hodo mieme ya hodo department ni agencies ahodo bi a ewo wo oman no emu enti wose se Iran supreme leader Ora Ali Khamenei won hye na sa nuclear program no won ensuspend no animanimu ya nya sa de beba no
ɛyade bi a ɛbɛha adwene ɛno so na yɛgyina no pɛyi ensɛm ahodoɔ a yɛde bɛso mo sɛ na KJC Company Limited anopa no nsia kasebo ɛwɔ Sompa 106.5 FM Accra na ɛkɔfa ya affiliate ahodoɔ ya atia te se ɛwɔ mayi emu Sompa Kumase na ayikofoɔ FB Sompa Takwata Kra de Sunyan Nkranza Doma Techiman wo mu nyina FB ni yɛde si hanom sei Doma 100.7 FM